Nipakuo mmieɛnsa bi a ɔmo enje ɔmo tebea a ɔmo wɔ mu no entum. Wɔ me ankasa me hwehwɛmu emu no ɛna ɛnɛ mede ɛtoa wo. Mesɛw sɛ wotumi a na wa like video no ama me. Oni gye ho nso a na wakyɛ ama foforo nso ahwɛ bi. Ɛma remfi sɛ wobɛtoa me wɔ YouTube anaasɛ Facebook na wa follow ɛno nso ama me. Edin no ɛyɛ Ogu Akrufa. Saa nipakuo mmieɛnsa dia odi kan ɛyɛ ɔba a ɔnyem. Dia ɔtɔ so no ɛyɛ obi a waboro anaasɛ obi a wabo. Ɛna dia etwato no ɛyɛ obi a ɔda ɛwɔ nipa mu anaasɛ ɔda ɛwɔ baabi a nipa dodoɔ ɛwɔ. Na dia edi kan no ɔbaa bi a wɔnyinsɛn ɛwɔ Ghana no ubisa ne sɛ onyema wo sɛ daabi. Nanso aya na frumpo ɛpra fam. Baabi no minim sɛ yɛ fɛdi o. Sɛ ɛyɛ sɛdeɛ ɔka yɛbɛka sɛ bi a wakodi mpa mu agoro nti o. Ɛno nti ɔngye ntum sɛ onyem da. Baabi a ohia mmoa mpo ananka obi bɛboa no no. Ɛsiane sɛ ɔka sɛ ohia mmoa a ɔmo bɛka sɛ onyem nti no aya na ɔngye ntum sɛ onyem. Dia ɛtɔ so no yɛ obi a wabo ana obi a waboro. Rofo yi sɛ obi nom nsa na sɛ ɔbo na mpo otuhwe ana ontumi anante mpo na obisa no sɛ adan wanom nsa na ɔbɛka sɛ ade akyi mpo no onya ho nsa. Ɔngye ntum sɛ waboda. Na dia ɔbɛtɔ akɔso agyina gyingye no woka sɛ wabo a ɔbɛka kyerɛ sɛ dabi wasisi na mmom anya borɔ ɛna wabo. Dia etwato no ɛyɛ obi a ɔno nso ɔda wɔ bedwam. Na saa nipakuo yi anaasɛ saa nipa yi ebi mpo ana na no esi fam anaasɛ mpo ohwano nkrɔmo. Nanso ɔngye ntum da sɛ na ɔda. Na ɔbɛka sɛ dia etwato ɔmo kan no nyinaa na ɛwɔ masom. Na mmom mani ɛna makata. Ɔngye ntum sɛ ɔda. Dia meka ama akosi nyinaa ne sɛ yɛgye tebea na yɛwɔ mu mprempren no atom no ɛboa ɛma yɛnya nsakwan a yɛpɛ sɛ yɛde di dwuma bi no ɛtɔkɔ so ewie yɛn ewie pa. Na yɛyɛ sɛ yɛngye ntum na yɛbɛyɛ yere no nso no aya na ɛkɔ wie awie bɔne. Ɛsiane sɛ saa tebea no aya na ɛsiane sɛ yɛangye deɛ yɛwɔ mu antom no nti no ɛma yɛhunu yɛhaw no a yɛwɔ mu no. Sɛ yɛgye to mu a ɛboa ɛma deɛ yɛpɛ sɛ yɛyɛ wɔ bra no mu no ɛtumi wie yɛn pɛyɛ. Na ɛboa ma yɛn haw nso a yɛwɔ wɔ saa mprempren no yɛtumi ɛsɔ ano na yɛnya afoforɔfoɔ ɛma ɔmo nso ɛboa yɛn ɛwɔ saa haw no mu. Wei ɛna mede bra wo ɛnɛ nso. Edin no ɛyɛ Ogu Akrufa. Ofrɛ me Prof Amagyo so. Me papa se me kyɛ wagye me so sɛ yɛ adeɛ na nyame yɛ adom ada foforɔ wobɛsan atamenka nyame nka ho. I can't read a book. I sit in